Akuapem hene atra na guam oridi ne hene Akuapem hene to wonsa frɛ ne mpa kanfo na asomfo ne manfo momre na me ne monche asembi na nipa pepia nkoma no ebi nim se ebi a ensase bi na ebusu no Akuapem hene ba beche ama won ensase maako bi na won adɔso no wode adidi ebi nso susu se o ebi a na Akuapem hene ba yo nche yen hweye nti ebi o ba beche yen nantwi maako bi na de akoye mpusu ebi nso se o da bi ebi a na eja oguan otu adua na oba beche yen na ye de akoye mpusu Akuapem hene se da bi o mesrem enya de na mba bechem na muntie Akuapem hene se ohene a oni ntam kese no na so ohene no onko da na ohene a na ho fade nko yiye ne ntama enye fe no so ohene no otu akwasidai ehyeda na obari man so nsinsum ansa na waham na asama me ose ade yokwasi akufu Akuapem hene mpese me ka kire mo no ma ato ntafi ato eye mahu saa oskore ni no gina ho no a ogita krata no ma ato ntafi ato nanum nti mo nwen maso na muntie no asempa yitia osokore yi ma na no so ya osi honestly speaking in my humble opinion without being sentimental and judgmental and of course without offending anyone who thinks differently from my opinion but rather looking into this serious matter without perspective, distinction and views, leaving other factors on the ground, constant and intentional unbothered. I'm really sorry to say this, but I honestly think and believe that I have a lot to say. Akuapem hene has sat down to notice that Akuapem lands are not family lands, but as two lands. Ni oskore ni pesa o ka kire ye nyina ni si Akuapem nsase nyinara enye busua sase na mum eyagwa ensase na kire se Akuapem nsase nyina hye Akuapem hene ase na kire se ni Akuapem hene pesa o kire nyina ni si se wo yo hene wo breku so atwesin aburi ahwere ase obosomase tutumampon abotachi amonokro manfie kropon abiri wode wu awukugwa edukro me prede late asese yaso ya bonse babia adweso hefa okra kwadwo kruti ase kpumburon babi biara asesewa babi biara wo bia no Akuapem hene se untimi nton asase emfa sika ne nhye obotom dabi asase no woton krampo ese wo de ba Akuapem hene babi obesan ne ade inti ahemfo no wonhye ne nso eho na ahemfo di bisi na dida wi se asase ne de eye abusuan sase o Akuapem hene se hwe mode manya me nananom ne ahemfo ya won abawu ko no won na won agyeja mo hwe munim abakosam mo nko na mkohwe abakosam ya bakwe ne agye mo na musi yendi moso na yendi moso ya asase nka ho okwan banso ne yafa so yedi onipa so me predecessors no na won agya mo na mo de bibia afala na mo ton ansase de sika gumu botom no obi aton asase ba kwa manipa du nifa division enso afre emergency meeting hey woyo nifa division won so afre emergency meeting aye ebiri hene odawu awukugwa edukrom prede abonsene asese so ahemfo akuku damahia wo se ye nua ne den na amingo ye nua ne den na amingo ye asam na do headquarters ewura numo ehwa ena ebiri hene ma ne ho mere so te so pa biri muja ejina ho abranso eka si minum de mi ahemfo se ene enwo traditional meeting na eyosi ade ye achemokosen elane ohene Akuapem hene akoyese mombe aboa ne ekwanju ne emone esen na nanso ne etwitwi Akuapem hene amwete so na hu mi ahemfo me pene chew ene enwo a osi ade akwasi akufu etumfo pa ete ade na eba ade oyene lewu na ade na ebe Akuapem mante ebiri he de pi so se bosompra
wese won tu asase efe ba nere se sense won fe mo ba ana be ka wo hye o nere monaya na be beto won sase pe na fe na wo bosompra na manya bibi ama bosompra sebeta fra che sai na modere ye no tete be to titi o tete e be to tete enu nti se moko traditional meeting na monka nkyiro Akuapem hene si onsan kofa tete nkwantempo no ne ho na nkwaje wo me de asam na si me de achi ne yebeko bia me de bebrem na me bisa wo Akuapem nsase ye busuan nsase ana se ye egwa nsase asemo we ya empelipa asemo mpelipa asemo mpelipa ni pa ne